aware. And Penifua Krum had nim. Emu former president. Emu former ministers. Emu current ministers. Emu current security gurus. Former security gurus. Obia ya aware. By a time a Mrantian and Mabawa Bochi Akogusro, ne tua kasa, ne basabasa si, ni a prenipa, ni a kum nipa, me se wo Easter kwa sign, me tufu. Me tufu. Sign. Na fi we Easter no wan ko bi na etwam a, hwe nyaw, bibia ne wa beba, bo sika wo ban. Bawunkwa ehoban if say niema e waase ho a eba no e wo kwawu sa wakasa wo ye kwawuni a find out from the various towns and villages e kokoso no basabasa e koso praying na we akasa ha praying na we what's here say Debbie what's here say what if say wo kuro bi wo kwawu o mo de doma machine na kontokwa we say hey you don't know. What say you don't know? Double machine. Almost started. Na double machine wo wiem. We ye be ma bra. Oh. Yes. Well, say. So what do you say Ghana ni peaceful? Ghana for passum dia. Bra waiting. Let the blood flow. E Ghana for the kind. Ain't to go for. Kwame Nkrumah OC factories ayo man yiye no Ghana for the CIA kabom no tu no wo wie ye na asama your friend say won we di anim nkotoka nom na busi anom ne hwamo ne awan no ne wo mu di anim ka won ye tu wo mu ina no won so kan ina say na ka Kwame Nkrumah between the milk afa pipe mu na hwan na ye bie pipe milk na ba America kwa ye bie pipe milk na ba Kwawu is sitting on a time bomb. Say no Kwawu a mahini mienu. Me, I am not interested in the mahini sabno. Or Hindian family. But Ghana for at home. And a mammy yam shishimi. Cause ye pra obi sesia. A Ghana ni ne pra. Obi wu sesia. A Ghana ni na wo. But tie ye tena ho. Ye te ho. Ye twen. Man I to say the nano. A ye o baby no. Na catch say the curfew atu Kwawu so. Gwen. Ye tena ho. And say me fiasi on jem. Me so me see me jem. Den e beba. Pacho den na eba Kwawu this year no. Pacho den na eba no. It is a one ye careful. Yet wo sa na GNSM na fei and a national security kosim kunwa na fei na we na koye say ye nim very well sa de na e koso no nye enye ne kwan so no obia ya we empenifo wo krom ha nim emu former president emu former ministers emu current ministers emu current security gurus former security gurus obia ya we
Ba ye twan ma mrantie ne mmaba wa botwi akogu soro ho. Na etu akasa. Na basabasa si ne ye pre nipa, ne ye kum nipa. Me se wo Easter kwa asan me itufu. Bibini au. Me itufu. San. Na afi we Easter no wan ko bi na etwam a hwe nyaw bibia ne wa beba. Bo sika wo ban. Gwen. Ojai. Bo wonkwa eho ban. If say niema e wase ho a eba no e wo kwawu se wakasa wo ye kwawuni a find out from the various towns and villages e kokoso no basabasa e koso praying na we akasa wo ha praying na we what's you say Debbie what's you say what you say wo kuro bi wo kwawu o mo de doma machine na kontokwa we say hey you don't know what say you don't know Doma machine almost started na doma machine wo wiem wo ye be ma bra oh yes me say ye wo nkro wo kwawu a wo mo de doma machine e di twadua no eno na wo mo de kun wo be jeje wo mo okrom ho a obe start ne doma machine no wa page akwa wiem oh and Ghana no Ghana pe ye betra hu okrom ha na ya start chainsaw double machine di twanua na ye dia tie sikrom okwawu because of day eti any president okrom ha your excellency John Dramani Mahama Kwawu is sitting on a very, very dangerous time bomb, Your Excellency. Me yam shishimi. Me can't say and say me no can't cause me too wanesi. To me ya careful. But Your Excellency, Kwawu is sitting on a time bomb. And the plan is during this Easter. There will be total bloodshed. Upon Buenu, hey, that be a say, Tetayonu, IGP. When? Oh, I don't know. If you don't know, I am telling you today. Acting CDS, Eje Japan. If you haven't heard, I am telling you. Modia yemfendi agro na yenja no saa ye besai Kwawu so aka ho enti Kwawu nso ye besai no Kwawu nso ye besai no le now de momfendi agro momfendi agro wo betia ne pempran afei na sojafo ne aposifo betuka yo yakwa he yakwa se ya ye wo hoyi no monso ano eko ho ojanko blateche okay Pamacho. That is why I started telling you Ghana nini nisu ene ne bai. Na mpenifon 209 kontam. Entetia break isu. You have just 1 minute remaining. But I said I did a shama so no oh. Na bibia ni na ho. Ojai. Anye sa. Asem ewe nim. Me da ase. Yesi for kan. Omo ankasa pani no e de krata ne sakan. If you Kwawu esende me. Na de nti a mekan no so ne se
say social media nti eno abebre no ontumi fa nsie fisi e kasa sa krata no mo saka ya enu nti omo efa ekwan bi so no a se krata no se yankasa krata no ho a na meboa fi se krata e da social media so obi ahu bi krata no kire ensam yenu se Kwawu anyo nti ade anka omo abaye na dwo ya omo aka kire journalist fo nyina nyamansan ate no omo ntwam na me pese omo ba no behu sa ahemfu nyina ate ha se mo mani mo ani o Kwawu ahemfu nyina ate ha it is a tourist board what bibi dia me se ahemfu amuti ha se mo bi na aka se mo ma me se mani mu ni me ma mo kwan mo sorry nkan kire mo se mo ma se mo nyina fo aso se ampa se tourist board na Kwawu aye Easter ama se sei no afashe de nka Easter ni Kwawu na ye paragliding me se mo bipo ban na nanim sio fe se ya utumi hwifi so ekosi ama nyina ye so eye Kwawu ne o sa bipo na se nu nti se edwoda a o ma hye aka to wo se o mo nye no manimu enie ne so manimu nie se tourist board ye to mosomo mo ko kan kire mo mpanimfo se mo nya mo ya so nti mo be ye nso a mo ya so nti na se krata na kita mo se okwabrane a wonen namfo aye amya tro sa krata abrem na se Kwawu se sabio manimu anti o na meka wo se hempona na yeminu aketo na ote akonwa no so no ne noma bi nti Kwawu atu na yede mabesi akonwa no so na anu nti oni ebinum kana na hya ase chocho sankrata iko na odi mu nyina mudi na ata ase se Kwawu man se nti so mama yesa adwuma na Mr. Monimu nie musori a na manu sia umisa ahemfu nyina na ahemfu nyina o manim som sampa Kwawu nyo nti mo ma emetwa na mate sama ahemfu nyina kire me so omo nsa hya ase bia mate na ekwabrane ene kotena he na onye na damfo ne no nkrofo etro sa dete no ko enso a manim masum manim so mahu bi masum mo ma mpanifo aso nte na mesra mo Kwawu nya kroketwa Kwawu nya man ketwa Ghana mu ye doso ye dim ye businessman ye ngoma nyina enti se mo batie kwabrane asem na Ghana Tourist Board ye adwuma atwam ama Kwawu man mama ye asiato sei dia mesra mo nyi na mo kase mo nye ne mo paraglide du so a Kwawu de pese o man ni gi enti se den kra na se mo nye o launch ni kra mo de mo nyai edu so a ya ko gina bepo no so ehira so ama mansan hwi ama mo nya gi Kwawu man mu o se Kwawu man amansan nyina ba ye gi o mo do so ne Kwawu man de na nya bia o manya Kwawu man nyina ko mbepa so betu aba abetena so ti enu nti na me frɛ mo manim se mo mra na me gisi me sorry wi a me hu for bekasa so bekasa ama man nyina so ate se Captain Smart no ti ni TV so ni radio so kan ye de yankopon se wa ma no sa akonya no ama no sa mfidie na nu nti otumi tina faako e kasa kira mansan nyina mekọ ama no nyina aka ho ye sre no yankopon mo ado no ka no kore die eni na chi na se ne onunu krofo ase onyai da bia akwa be fa so ne be ma mansan ate ne bi se ne mu no de e ba mansan ate bi se ne mu won kire yen se Kwawu man ehfa na di chenso ekum nipa chenso ekontokwa ye do ye hu ye nko ye hu ntokwa nti mienu no na sorry na ye wie oyi a Tourist Board fo yi mesemo se mo antena akra na minim se journalist fo be asenya ma social media so ne bi ama hu se Kwawu man ene bom ti he ko ntumi mfa Kwawu na no mu emma entutu Kwawu man na anem nti ana me stress mo mra nti mo ba ya na esra me stress mo nti na mo ba ye nti na me hwe se nka mo ka mama ni amuka ye nka me ka se me stress mo mra nti mo ba na nya se mo na ba ye se mo ba ka bi a kire yen efise ne mo ati ni da bi ne eti ya me ne mo pani e kasa won kran e no anadwo me kasa bebre en mo ba ti se mo ati dia me se mo masomwa mo kwa mo pani fo okofo dua Madam Dina mo kan kire no mo kon kran ekọ mo kan kire no se ne mo ba ya mo beti ye nie mo ba mo behu ye nie na owie so a mo misa nananom se nananom animu nie se omo ne tro sa krata no a na mati se nya nananom ne tro krata no na ekwabrane pe ne tro ye a ekwabrane Kwawu man se empempe no e na nti oye menua wo ye nya ya de hye e na betena akonya konkron so akonya tuntum so
ɛsono gyima mpo agya akonnwa na kyerɛ sɛ sɛ me na mete soɔ enti me de metumi a mede tena so a mode ahyɛ me nsa ɛkyerɛ no sɛ pepa na ne nsa aka no mesrɛ no ɛnyɛ kroman krata ɔmo fa nto baabi na kroman de ɔmo ba ha na sɛ ɔmo suro sɛ bibi na begu ama mesrɛ abene a anka ase ɛna ɛbɔ yɛn ho ban na saa na anka ɔba abene anka osuro mesrɛ mo ɔmo ba na sɛ ɔmo soso mo ti a mesrɛ mo ba ɔmo ti yɛ me dia obi twa me na number ma me ti da ko si so na mo de ɔmo dia na ɔmo suafo enti saa dwora ɔmo so ɔmo bɛyɛ no minim sɛ ɛno na dwo na start yɛ na saa sɛ mo kan ɔmo bɔ nkɔ akyire ti sɛ ɔmo ba dwoda no dia ɛbɛhwɛ ɔmo anim anya bi akra yɛ de nsɛmfo bɛsi wa twɛn ɔmo nsa obufuo yɛ de apan nam agu so abɔ